so ewo dwumadi wo so ene adonna kafacha powers ene obetensem ewo wasum eno ti pe akonwa bi tena so efrise so pass Mpe Nipa na dwo yakan ho abrewa bi so aka ho anyi mafidie so na so afidie bi de ye dia enti betumi akekan ho star bi na yetumi ede ensemwa omanfo ede abedan ye no yeso yetumi ede aba besomo ene dwumadi obeto omra samonka sa ena the nation sank of Alumba wajin na adwa na producers awadavuma wamobua pempi no abribia se yebenya asam de ato aproso yatu no sere ene abasa ne asuamu ade no na yafamu aba no kwatabisa Isaac wone kokosa chifracha wadavuma ena womu eye producers ema dwumadi wei kama azuka se wukọ master control mu ha wo wabua one ekwo budget sempremo bema wamada roma na social media applications no Facebook, YouTube and Twitter no uhu yen ewo so subscribe share afufuru ntebi onhwe bi enso emfa free ho kufuru bufum pa bema asuketu ameyi pebre na asa Yaw Aboagye Oforisuo 19 me na mete adwam na me de Asem Mpe Nipa ekoboshe asase so kan sampian was a campion and the yanimte and na yeko ede ako the nation sanka bibi aboko de se omonso so no nyame enam na dom so ma da bia ye ba omtimi frɛ ebadwumadie ni so eja se wodwo so ohadwumadie oboade nhira enya ne kase na fe obiara da bia da ohwe ma me anita hotel ne me amenu akodo ba fo US omunyina ahadwumadie nyame nhira omo tena se ye nsɛm ho na ɛno ne yɛbɛhɛ sɛ ubetimu na afi yɛtimi de bia to aso na yɛko akoyɛ nti wani ma ne yɛhɛ sɛ ɔde bi bɛba na yɛato aso okay yɛfa akwanya we so na yɛfa entia kɛse enkɔma manso kwanta hema mami wonfa dwumadie we eni agro kra na abra sika wotoso miensa manso kwanta hema wonfa dwumadie we eni agro kra yɛkwa santema pon na fosu sapon wono ene etwafo hene ema dasebre sebo so wonya ne ba bi kro na ono a ene ye dama hene na dwoben enso eye da ho ehene na nanom sei etawachi wo dwumadi achi a ya na enya asem keto akra odofo ye dika kan kire o se dwumadi we se ye kase ye afutusem afiri mu a enye yi eno ti da bia se egina mokon so ani se ye betetene na abrabo enso atumi akonkan se wo manfo beka ya ebrebi media futusem bi eto ya proso. Sir, you don't need to be told. A chapa nenso me team ama manfo bi aye kaye edi ama wo mo sir ehun hia se ye beka kiro efiri se unim papa unim bone no. You don't need to be told. Na enade de me de ban say we need to tell you else ye ka kiro. Se enkane ena na wanyini na yempese ye beka kirew ena na ye fa no se wankasa no woso wadwebo na obetumi aye de wuye bia no a say we need to tell you everything ye hunu se ya akwa ye bo apayo won seda ena wo ye sa nwoma no na ye de yesusu se wo de ka obetumi abɔ ho so na wankasa watetere ho ewo kwan bi so na wankasa wafa akonwa atenase na watumi atu hofo na nso ya yenhwe ha ama sabre o ya agimi se bempreduasa anoti sabre na futu se ma mede ba ne se we need to tell you ebra so se ye ka kiro esan se krobia sante kotoko se etufu dem na wantia epia bonten odofo amanfo nsɛm a waka no ɛwo sɛ wuhwɛ na wugyae ya adwene se yɛn kan kyerɛ efiri sɛ wɔn panin fie no kɔnkan ɛno ti ka behu papa ka behu bɔne na kwa hwɛ no wagyae nanso so ya yɛn hwɛ ha saa bere no akɔyɛ waduane a wudi a nsɛm wa na woka fo manfo ho we need to tell you ɛso yɛ ka kyerɛ wo
ye ka kire obi ana nwumre se omanfo ho nsem a wo aka no ebra so se wugyaye eno tie beka wasi wani pempesi pen awade a woma na igu wo krom wo mantem ho no wona fofo awade a wo ka ho nsem no wo de ye twea piesi wano anopa wo hwe awia wo hwe anwumre wo hwe anadwo wo koda so adasi wano no ene ye ka kire wo se gyae na enye fe emfata wo Samuel waka wadwinche se nipa kro wonte woyo wonu ma kokone wokọ so tifi kohrusuo no asa aba na afo no ba babusa se die na asie wasama akoka ye no enu tie bere bi wokra na wohie akura wokwam ho enu ase na akura wo bade asem na ne ka wose de wokoye ye no ho asem no wo mu eka enu ti enka ne na ne afa no se umfie no konkan ti ye nka nkire wo de a ene ye si so aka nkire wo se we need to tell you Orofo eduru baby ansam keka no edoso omanfo mo kwa atwe ewo adwuma mu omanfo makwa hohiahia mu ewo dwaso na wo mudwetire ase omanfo pii no wo adwuma afiri wonsa no eye omanfo nsam keka bio ye adwen se ye nka nkire obatane no ye ka kire wo se omanfo ho nsam a wo aka no jai ake no edoso Anuti enefo so aboagye futu sem a wode ema omanfo bi anwumre ni se senkane ene ye ya adwene se we don't need to tell you dear sabre ye ka kiro se ensem pii no a wama wade agu ensem pii no wama amanfo akopi afiase no ensem pii ahye amanfo adwetire ya pam obi ade afiri so to na wote ano no ene ye ka kiro se wo hu ye hu Anuti se na nwumre se ujai atete no a ye begya wo huani anuti ma me papai se brebi enanai waye wadwene se omanfo ntumi enkansi wani mofede wa ebrebi na omanfo ye wadwene se wankasa wufie ne konkan tu behu de na wankasa watumi atetene ho na wahyehya abrabọ no a ya yenhwe ha em se untumi enya yo Anuti ena nwumre ya asem antia wa nyina ne se ebra so se ye ka kirewo se gyaide wo ye no orofo enwoma bia na wo mantem ho awo ye awonim se wugya ebeboa ama wudin aye kama de wo ye no wa hu se enya no emmoa setenem aye bodin no no manfo ntumi enkansi wanim no ene no na ye ka kirewo na nwumre se gyae na se wugya ebema wiase mu asetena eni mu abrabọ no atumi akototen ama afoforo bi ensososo ehun atumi atowon no mu hu atumi esa won eye me modofo pa se Yaw Aboagye Oforisuo 93.1 omna samoa Oforisuo be ma yen che ye tifo ni arefo na so eda Nyankopon de ache na dwo nyokura na adwo twumutan waba eche se ye ka kirewo yenchia yarefo na na pram so hena na bebia obi ambom asechia sanete Oforisuo sese ka kirewo because yanka ipa binim ni sese wo ye na yanka nche so kra sese wanso hu Osie nipa bi obrono so a ana ye fie mu a ana ye adwuma mu a ono ankasa bibi tesense ade a wo ye nenye ba se o twen so biba be ka kire na sampa ye de be ka so se ye se ka kire nenso ya maka nche won so a onso de na se wo ye ese ugyae Osie wo age bi wo ho a uduru a ade bi a wo ye bi a wonim se wonim papa nim bone ade wo ye a wo ye tie wo nuenye nsem ya okokan wo na o ma ne ko ba sa nenso obi aka na no atum aso wo adwuma na ade asai menye sure se aponchi bi ana kama bi afrosoro ha ene be sai ade no utwu mutan nipa na se nenso wo pa ya nipa no se no no nyina be pai kwa na ofa ni nwa sika no ani nwa so ko bodua no akogya ni nwa ne kwa ma na Africa abantoa wa obegya no kwa so na afa nti ukan ya na nka ye dai Oforisuo sa no ma we nyina ye kan nyina se Bible no se na edi ache se ene heaven ye pa akode a ene ye ka kire okra nkasa kwa so dem na edan ka ye bebie phone line na nka obi afre ye me sister so masi na wale egu ye me na me kokeka ho nsem o ene egu ye na nka nde Nyankopon so mu confession no sanete
oh adwuma we me nam kɔ wo we huma ye yi nadi etu we de asema mo kan me de fa fidie so akora na nkeboa because we de kɔ ba bia nanka obi aka nanso we ye be bie phone la obi a ba oh mafutu sem de ye mafutu sem de ye nanso sansem no wa na eka ovozo musa asem se bo we ne ka be di o na no so ye se pe heavy akɔ na wo hwe mu so a ke no ne ye de nam so aye kɔ adansi anipa ye di na so dem na ono de ko ye ma no na wo be di adansi o but ono de aye obi de wo meka eno so ne nyame pe nipa so mesi wa boni a wo ye ti ani nwen wa ba be gira se wa ye born again wa fa Yesu Kristo se ne kra ne na je nkwa emmom o wiase no o ye ade bi se ti ani nwen a wo wiase no ya ade bi se ti ani maame ana se seven prejudice nsem basa na emfata ya na nipa ye di ya ni tua ne ntimi nkaba na ye se ye ka kire wampa se wo te sai jai sanso ente sa na se ye ka kire wa ne papa mu no ofese nke biefo nla ya na ko bi afre ampa no bodin no my sister yes wa me na me ko keka na ho nsem kire ne kuno ama ne kunu jano ama ne woni ne maye mo bo eno de ne nka ya bo ensem ama so bi ntimi nka ne no akoye bone ka no itie de be ka show say ade bi a wo ye bia no wonnim papa nim bone ene wa wutie ne wa wo hwe ye ade bi a wo ye bia tie onwua bia no wonnim enye ne yese ka cho na so yese ne de afutu sam say ye de ye ka kire eti wa wutie wa hwe eno ma bi wo ho a yese ja teta na eden ye nya ho ani edu me bi wo no ma ampa wa nkasa check ho hwe nipa be miensa na mienu tifie no mudi nko wo pie na obi aka na no atum adenti na se ko ba ne sa because ora no wo betie o de ko de wo de ko na asem ne ye wana o ko kan be 5 years rew eno na ne ye ka cho sa de a wa ye na buso ye hu na emu ye de be ka cho se ja de wo ye no na ko wanim na wo ya eno na nyankopɔ bo ne mum wo pani ye mu de anka me de na meka e be be phone line na nko bi afre ampa me se sa so mesi me na me ye ne se eno de na nka nyankopɔ hule ovojo enko eno. Okay, 21st kinek yesiatika expert of yanko 21st kinek wate. Every say ama mene one say yade nipa benya so na yade dia. 21st kinek say debi o mama for yade nsrew. Enu ti obetu yade na se no de amawo. Abibidro so e na 21st kinek odi du nudwuma e wo na so ye bia. Orofo siatika na 21st kinek expert you. Na ye ka so bi expert dia na ohunim de ekọ akire pa 21st kinek na mekanfo na me de amawo. Na asase atika na so sisi e fa osire mu na akokoma kusu na ase entim yade ye pa yade bibribia da 21st kinek o de bibidru ebetu ase no de amawo emfidie a yade ehwehwe adi dosho ehu baabi a yade hye no 21st kinek de ni mfidie de ano odene pa orofo yenko kumase wate wona wan santimantem group kumase ehwan wo basisi adabraka 21st kinek on Sompa TV Sompa FM no na wabro sa akurumu orofo oba o komamponten no wabusa se me ko 21st kinek anasa munsimo Sompa ho ene Sompa ni 21st kinek ni wakutu yade asem woboase kanse ko Tesco Junction ho na 21st kinek wo enkran Dome Market 21st kinek na abehu no sunwane kranza tachima 21st kinek ko nyimini 0540311311 0540311311 order for ya de be friend koko no nipa adwene pa o na ya na ya se poma to a wontumi entrance enya so wo office ya wanhwe ye attention na ade be ya adwuma ya baba koko no na eduru babia agya nan moja efrimu eba koko na yes ade no emema kura de se ba so sa no omema yo etumi kofom oyam tim ni na koko udwade honam yo hene wani so yusi koko no a orofo 3 heba center du papa de abadwa so 3 koko capsules koko master yekotobi na yemfa entu koko ase orofo ye koko na ke ba sa na dani heba misty heba apida koko a 3 eco capsules no ubenya bia to na de akwa du dwuma over the counter phone ko tobi no montonton ente so emfa so 0546107107 0546107107 Apostle Dr. Megashi wofrew na Apostle Dr. Megashi se menka nche say wono na de Megashi Heba and Spiritual Center on de aba odano ono ene pani kwankyerefo orofo si you know na ye wo no na haban hyene nsem na enu ntino adwuma be na so be ye abaduro enu ntino se wo ye wadwe se
wo kofa kwati kwa akoye adwuma bi a enye yie because de adwuma enam dada saa na apostle Dr. Megashi ne maame wo no na haban ekura no ye ba ne sem no na haban ekura no wo so okohunhum mu no akwa yade koro no waba honam ani wo de haban duru no ebekan wo de kan wa hui wo na wo koro no yade bia obetu ase no de amam apostle Dr. Megashi say HIV ni nyina wotumi sawo orofo hypertension na diabetes na eni na debi Megashi say ofosu kachiro obi a ne ho akire no bia say wo mra maso ye na mantumi improve haban tumi wo mu a na chese Megashi me kura no na me kura menye na menye hye eno ti say yade bi na how pa de ya apostle Dr. Megashi orofo ye ko we kuma so macro no police station house edan no na be ho pe macro old police house ho oneno na wo ko kan bi hunu takrade enso ubi hunu ewo ho 0547 044307 0547 044307 Apostle Dr. Megashi memma tidenu atadwe a Diamond Scientific Research and Alternative Medicine Hospital edu papa wodi abadwa so duneke ba mister a may vitality na memma no mu a emoma hoden soronko adansidi amanfo edifa doneke ho no orofo nya asem keto wu enya asem keto akora na ade ben pia wanhwe wu hu nanso so amanfo bi wo fi ha wo mu hu na adansi o mu difa doneke ho no awurade nyankopon na no pay obviously weekend we dey mehunu so uhunu so say ya o say you doneke ba mister ovosu Aboagye do na abo da wuro no de sabia ku sabia nyado do no gina ne na so omo na di ho adanse odofo otifie wo ye den o yiri bubu ani chi o ye doneke ba mister wate ye may vitality odofo de be ma ye be ma bo mpaso bia no num doneke hwe obenya so emfa so pa kumasi kropom ababi etondo tu no obenya bia to ukọ enkran ha o kanshi drugly no obenya bia to sa asama dunkwa oboase takwa bogoshu ne bibia so nwane nyina da obenya bi ato doneke ba mister or for a may vitality member net so emfa so pa 0246 727 677 0246727677 doneke ba mister na me kanfo na me dia ma eyekitima or for infections dia eyekitima wate stomach ulcer eyekitima se asthma no na ha eduba bia na home no ete akwa eyekitima stroke no eyekitima sexual weakness eyekitima fibroid no ma wuntumi emfa fru watumi awoba de na to adamfo o maame ana papa or for yenko kitima wate kitima se infections na wo defend the dia infections na be kawo na etumi ede wo ha no susu anso bone enso ede abrewodofo kitima wo abu akwa methodist asonda na chi wo pe ho no wo na tweru akodua secondary school no na edi enhwani modofo yenko kitima ho na dance die wo me ho eno tire ya na mani abre na dance die wo me ho papa nim haban so enim no a wo de edi dwuma edi tu yade sa yade asem 0246914717 0246914717 eyekitima the nation's anchor running show ni pabiana onye obi akese say numere nso so no odena fidi ato Sompa TV Sompa 93.1 FM na min show munya no nyom kese em say biribi atwa mu mfie no ho a ona wode program bi ba ya futu se moto din say you don't need to be told nza gentle hama if you work on ye futu se mbia obi ti mefre or say mesume de ne say you don't need to be told means a ko nipa tirimu ye am obi de ye na futu sem kase a na ode namo bobra enna ne awode abam say ye tipoto kase ye dia na ebitima kase then today you need to be told I was say ka kire wo obi a starting nimpa say panyini kwa atayiri ni o panyini ye soja ni ya transfer ne kwa akra pan no a wo toko nyina ne se obenya oba ne nada wo twi na ni se ni onim so oba ne wo kunu you need to be told unnim say you be here ye de ye wa anya wo de fa wo jimi ja pan no che wo de becha fa akoma pako ne ja se still a wo ye wo se ne unnim ne e koso no because omo ye fia wale oba ne nhye ka wanti wa hyeda se unnim say you be here because ni kunu men nti wa hyeda you need to be told say jai jimi na ne na wo ye na di sunsu aso bone beba wa brabo so
obi nim pa se be ma isika ni ne ho ena wasate ne nkomom se so wontimi mmo adwuma yentine yere bu ofu no ena wafo so fa saa ba na damfo enkomo heda pagya benya oba de onya na leke no oba de oya se oba ne benya interest ehun so no de ne ho odene onim se oba yi wo kunu ye se ne kunu mo adwuma edu oya saa de we ya ma oba na fori ama no wakone na koda. You need to be told unim jajimi no obi yire de wan kantim ahonhom wo wiase nyina ba sori adia mo ni mra ahoso ne jai saa de emmoawo ya wo munimo o ma hyede ye o mu so o munim ena o mo ye ne o mo ye no yetete ye mu bebre efiri ba ya wana wote adwuma mu ha o obi nim ukurom se wawale o yiri wo fie ena wote kwan no wa weekends no oba wa start ye funa da woto bidie no odi kogya no kwan bidie ne bo ye sen obeyeda kura akogya no kwan to abasakom di nkomo adobe pagya na asem se mema ne maye ne omo koda ase ne wura ho no won na ekonsol ni trimu po nyina ne se yem fole mo no ne na no aye okay nti onam o kansem sa obi ye mu bia damfo onimsi ayiri nie pa na enso wadwuma wo ye ndi onimsi okọ abeponten edi so no start so okofie otu okroko hye wa to 10 okroko no edi wa force ofo na damfo sa aye anso okọbọ ne nkomo aye ansa no ana memedi bi 10 okroko no mpombra no de aye de obeya wie. You need to be told say nkofo yire mfomu ni agro na abrabo bebrawo ya wo nyuma bebre mu dwuma wura kora bi obo mpene wasem bi kuro no kora no se beta frache onkyere ne ho so bekọ akwakoto waka bi a e ka na nkuna nkobi a wadwuma wo ye nadi. You need to be told say ni obi e na dwuma kora e ko ne ho osu ne ho obre ne ho ase o wa hobrase nti wo a wo be ye bi akono wo gede yin. You need to be told mian kan jira because ni ba ya ho he ache untumi nhunu sa ade a mi ye emoa ade a mi ye mfata obi ti adwuma hantan kasa woni mpanyin ni makora adwuma wura kora so kasa ne nsa de da ne nsa yem ade a no wasua firi adwuma wura ho. You need to be told sua za nyansa na ye firi abrantie bi wo fie ne maame wo tan omu nyina mu na yekum ono so na ehia no nanso opade wo ne bra no mo opade wo ni sister no mo a kasa obeka na se wato susu agu ono oba baje. You need to be told sua kasa na abrabo abona nka wabo de wo sister akodi abrojire mfifire ni awo ne ade ma wo tie nyina da bre nyina achi o frese sister ya sra ne wade a o kasa sane asabe o na wutwa atekiti de ne koye o kasa sane awususu mu ne de ne tu pan asese na akọ de omo obia watwi wani na do frese sa na biase be da krope be dane na dane adane ko na wo be fa ne eye da no koja wo echesa abrabo nya bona fa ho brase sra de na wonsanka. You need to be told me enkan kire o se nia wo kasa ne ema de pa bi ama se de o kasa nti na obi amwa no suanyansa hunu se de kasa ye nua no mo na abrabo ntimi nkoto temfama wo wakọ adwuma mu ne fitani wakọ akoto mpanimfo mo wanim ye fire bi senior apprentice omo bejao na enso da bia da wo na asoma omo abeto omo e wo kwa anye ntomleme ono panin dan na ni so osoma da kropa na abuofu. You need to be told menye ni amon ho sa nyamfa sa mobra so opesa afoforo onko wanim a afoforo wo wanim fa ni die mu na watima yese wo mo. You need to be told sister wawade ye guda bia da wo bisa abonten se mi kunu de onkrakra mi kunu de anye dem so. You need to be told da ben na okunu fra adwuma ba ya wo de se de ka asem de hia ne da bi obeba na ka ne da na chi na wale we be da agina da ben na tumi sebu kunu si puno so da bi obeba wanu awie wada ya esi ho ya wie kwete wo de na we no peso obi meka ntro se no na egu awade da ben na wutimi dwale hye sezi atade bi twen wura so abọ me ho kanti da bi obeba kabadini anantuma kakraka na kova ho ye be wuro ntuma no jinsi awabọ ebe de na wade na timagina. You need to be told be ma ko winsani. You need to be told o kwada wa wi apetehye what man fa dua nto anum anwe pike bi ampanti wie bi anwe esore ahomachika o so pekisi mpa na oba na yini tiwa ase me yire de na no doje. You need to be told oba no mpensa uhia na onum bi da etunum wi o so ohunu se wu pesti o so ohunu se wu di wu ni usiesie niama na niama akonanim di ama utu o petoma wawale 20 years untimi nhia abontin to bi mra o yire da. You need to be told suasa de na mo wa brabo yawo ensam ye kasi ye ka ye de be topic na dia pon afutusem ni mu odu nya mi hia bi onya ba ye na obi amfa afutusem mu na ye nyini ntimi mobla na ye nkoye nim yawo eno ti se de ye ka ye gusu a ye kan ebere bi ye de bai. So you don't need to be told ye de ni afu se wa adwena nyini
ka wa betumi abɔ ho so ahyehyɛ ho so na nso so tufu dem na wantia epia bonten eno tie na ye ka kire wo dede bi de asi nanim sɛ we need to tell you said the wo ye no enye eno titwa so ne jai 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 hello Oforisuo yeah Oforisuo Pizarro de Medwadu Kinkas Mato Canada Oforisuo and you may sadly Uban Kinkasua na na fie bo atinchi do me hene sadly wo bia guma gudi wo hwene denden won Kinkasu okay na Oforisuo na asama wo de bai asama mu bi pa sanse esese katre wo na esese katre wo kasa no ya na nkwa bata do so bebiri sanse nipa yo bi wo Oforisuo wona ne wa jumom wona ne wo fie onimpa sa bi o ya wo de ye nua enye edi so aso boni beba na so sa di kro na no be ye ba bi tibu sa da bi tibu za no se intimi ko ni so de ye no nti enya ye se wo se se firi ho ana na Oforisuo si betie na sa nkofo yi se obi kura twene ben ho no wo kire ne se ade we a wo ye enya nipa kro no anyi ntum se sa de a wo ye nye na de ye bia nso wo ni susu aso e wo enti duru ba bia nipa ye nyi ntum nye nyan ne ma bia de ye nwia enye no na nsusu aso wo akiri Oforisuo Pizarro Kinkas Macau no okay hello baby afrefre udi katachi thank you Oforisuo no okay yetio hello pani yetio pa Zambia Oforisuo na de mo di asuma bo hello yetio pa pani twon free afidie no kakra okay na de mo di asuma pa adi mo ndi tu gari mo bi so ko bi na so ko no o ka to pushia tan so o te se mai wo di mo ni de je wan sa te o kanya me sam pa na de so ko pa ama bo yin no ko ya ko ti so na me so ko no ya le de na bo so ko ne to na abon ta bo ko ye no na wana ma o che se do ba se do o bu ni sa ta ai ya kan da kwatin pa ni to ku se ti ni ya ne ni do to ku sa ti to ko to ni ti ni ne ka ti o ni be so ko pa to ku ka ya o ke ya ne to no ngi asma na ngi ti ni die mu ju pa o che ni o na ha ho de to hello hello Oforisuo ma here majo so eburu asafo moonlight Peter ni Peter ni asafo like ni tiamu na mata ma ya na Olinda eu ko di odia be di mi pa odia be je na we no e komo akonkonsafo eni ubi a wa wu ba na fa so wa bo pra kakra wa wu ba pre ma etiti ni pa no wa tetu ni ka atin tiri na de so ma ya di twe na tin a ye mo ni so o ye nyoma empaka you monitor me you play no the team capacity because we talk about jack or can to win actually go to buy ka fa usta e dey make and you na o man mo ko so and na we are community na so we ba e so to take you back then so we ne so the play the that you ni one man abroad on any ya you no yen tie sompa na yen tie to the man na that why that is no okay hello hello Mama, baby, I'm free udi man so kakra. Man so kakra, free. Achim kedi, okay, yentio. You also make me that man and so what we did before you know. I said there is a man missing your day for. Then you call it now worry. You want to let me in the cool and you cool that. And unless I for you don't go cut my new thing, say, name me a day for. Then you call I need to now worry.
It's not going to say the Maya and because we really I don't know that I will give you a chance to part of myself for company marrying the young one, Benjamin. No, you don't know it is for intelligence to the field. That is one of the two. Now, that's the channel. Before going to I'm not a very crew. And not that men on the world in the crew. We were men on the children. And I nearly complained that a human and me, you know, saying you are the enemy to the official, keep running in the papa. In the idea, also, yes, that was Madame. No, key, hello. Yeah. My juice will brew some papa did any. Why is that? Sister, I'm a credit to you, sister. Sister, I'm a credit to you. I'm what to say. Come on. You made the master of food to my yam of the blame. The master. Okay, some papa did, I don't know. Hello. Baby, I'm afraid with the Katachi. Also, didn't say Nipa Uncle has every Nipa. Nipa Uncle have you and every Nipa. Because I feel the You. Can get it. That's nice idea. I would get it. Then he picked up and more time. I know it. She was the cousin as a woman. Yeah, the same money and adding. So I must say the program. But I'm other money. I won't come home. No, okay. Hello, last caller. Hello. Good evening. My Joe Suma, baby, I'm free with you. We thought you make a fair boss. Yet you. If I saw that move the topic to home, no say, Lepa me. I am the parents, no son, we decide for picking up. No, sound to hold you. Yeah, call anymore. Right. And I must mention my foot here, my okay, aha, and ya de wa friend enyina ebesi. Enunti said, and can and a young cancher. And na ye adwene se wa obehu papa obehu bone na watumi agyan e wakwan bone no na wato ho afiri ho na se hwe na se wankasa no untumi emfiri ho a enne yafutu sema ye ka kire wa ni se we need to tell you ye be ka kire se de wo ye jai na wo ye mamofo jai no wanhwe yie wanhwe ababone enunti ye ka kire obi bia de wo mantam ofie wo ne abusuam wo se enne de wo ye bia no Fendi jai. Ena de wo ye no se wo hwe na wo nyaye a mon kanche no tena no pa ena nwime mon kanche za asumesi wo benten de wo ye nye mon kansi nanim se wo nyaye na fi honyo abusuanum enso entume enyo mi yo tatatu ba fo eden a mebo mentaba mu menam soro mesan enam fom ye ko computer so dwedie emra sisia. Ọmọ no mo de sempo wo mpem poku na obi a yekọ baabie na oto do nsa suma no te se de yekọ baabie aha nana kasa kire wadanfo no enansen ọmọ no mo de sempo wo mpem na se wan pedra obekọ beba no ne dan si wona nipa nim nana mayenko na menko penkuhini ene nubina bi menu anom so obai si wo ko die nkohini ne enubina ebra donek heba mister ewo ho diamond scientific heba fo ene de aba eye mama dro papa bo adwuma say yesisie mu adwuma ene sa bo nkomo ho ban busu immune system we die ko pabi to ba bia tonto aduro pia na nya na ana akodom na se tuma se ne obo ase kwantempo no so one abot college ene de animhwe na china sese obedi ho dance we die nana me dase me turu ho da ago na adiachi mu da so da adiachi afeni asori o ene wa man we dey me dase what solve me problem ya me papa we dey me nyanko
Donek Herbal Mixture eye memedru obi a onya mfinche du wato nka ho upebi atwa afre 0246 727677 and 0200 844040 FDA aje adwede nkra to yetum. My and then you will dwumadie we eso wodofo madika ka che wiase man nyina se asisi sam de Oforisuo Aboagye me ne mapamfo ye nsoso kra eno no manfo de bedan ya me apene pomasi bere ne de ama wo ena no ya wada travel and tour bi owo bantuma no wo asomase no firi hokọ bantuma v travel and tour na woni abrante bi akwantu sem emu nsem daja omo tie da ya wada no de omo hu ba bia na nsem no enenam maame na gina ho ba se abrante ni sika no de wo ka ni nyina no obechemu na wode na koma so sika na ma no na okọ ne baby ye obi ka tra santema obi kira santeman travel and tour for no so omo di ni pawu ya asemu panipa memo akwaba ye jo panyi hwese green na so habamo na so ba cho wadaruma so udin de say ba cho midin de Frederick Champo free hin ba ye ba cho mkase free ahenema kokobin ahenema kokobin na ufiri ba chan oni wunji ba cho minchi ankase free bu akwane mu ahenema kokobin na mewo wakosam ne say ade abeda Sompa Asem Nipa say yenko moa ba cho enumre de boko nso nya boko sa ni nyina ne se eye afie atwam 2024 na me yonko osaye me master o kire me tiles adwuma ne painting ti edurumre bi na adwuma no enkoyi na brabom ye didi nkoma no ye se nse adwuma ne enkoyi amenso me bema mint na wasa ntino obepese nkama be kan ho eye UAE Dubai na amenso mabo me bra ti kasa mu na emre bi nso atwam na wadi kan aka ho asempɛ akyerɛ me na kyerɛ metie wuyi a o masa wo kyerɛ o tetas no to no wonde odi ka Dubai ho ba chan ɛna na wo so wo Ghana ba chan ɛna o se ha no asetane mu odenti beka na ho na munya adwuma ba chosa yenti o ba cho kasa no na wadi kan aka ho asem be mfie mienu achi 2021 mu no okɔ enti okɔ no ye se me wo hɔ a me mmoa me ho menyam passport to ebi akonya bi ba na jawaba fam kona mso ntimi de to me ba panim na mpa ye se anokware se yenka Arab country de nani nje ho ti 2024 mu no sa akofa ba na me ye se me shemba pamase me bibi a December pam ewum na m de to me wa pam na mpa ye se so obeje penye de a aje se ye ne kasa eye me master ne kasa na obisa nsem bi ansana enti no kwa me de to po na ni mo je pene na me ne me papa ne papa kuma ba ko ndo onso ni Ghana ene ye conference ko na mpam bisa anse ho no wate se yesese bi okọ a ye hye nipa so wo ho ena master ne yese o ne nchen ena me ba na me ba nso a ye condition adwuma ena ode me ba abeye enti no se nhyeso ana se ye easy passport de enti sa ena mpam yese o obi o ye master de amin na di agransa na obekire madwuma de so wakase ya yakwa etise nwie no wanya ne mugidi enti ombema ya hye anamuntu efa akwantu no ampane ampa ye hyase ti duru mebi na obeka akire me se akwantu nipa na nko be ya amma ba ne nten no nipa na afa nipa awie enti sa de ode ma agent foforo ye friend no Georgia na ne agent ni din ye Georgia travel and tour Malam Junction Accra no kwam na minima Georgia ne da eye pon na elenki ntimi ni nyina mu na mbo me wa pam pon no ne wo master no ba chopon ne master ni nyina na mbo mpam amane se ne be ombe hu de eko because omo na sika no efiri omo nchen ba me de ye dwumadie no enti na pon no efra Georgia na no nya no ye hye dwumadie na se August ti September mu omka che se ya bay ba cho 2024 okay ene ye hye dwumadie na se ye July August mu ne hye ase enti omka che se dwumadie nyina be si 25,000 yen kan titisika 250 million ena 29th of August no 2024 menem papa koye transaction ema
Georgia no or the Georgia no account number and my no consolidated bank swami and your man to a man che mu say I labro swadi na otwemiensa na me ticket na me visa nyina okay ayira broswa na wotwemiensa na ne wa buketem na akoba brabo foforo ewo Dubai ye na so die be ne kusi yekọ na ye ne kitima enko twetwe nkomo emra se kitima maye na ye ne kitima enko twetwe nkomo kitima maye dia yekọ ne ni togo twetwe nkomo no emfamfiri ho se togba haba keke aziblibo sonkalu kagoka wo firi Benin ne baye dahome Benin na ye kan nuro pan dia Benin die wiase wi wo mu firi mu enye ye debe ho na togbe haban keke wo firi na togbe ba Ghana ha mfi aduasa ne akire no omo fa na damfo no omo ate so mfa so pa dofo togbe haban keke we nipa wo ye nipa se na dansidi amanfo difa ne ho no wo ko ne nchen no ministers ye ne MPC no ene ahemfo no ensem a omo eka togu ye ma wo de omo no enya asem ketu akura panipa akwaba Oforisuo be ma me Joshua bibia boko de bibia ye boko na azigbilibo so kalu ne ho ye anwoden wo ho papa eti se menga dan wana aka se eti se asha wo fompa hotempa yo hotempa okay ona aka yo okay tin ho ye boot no hotempa no se boot de da so boot ba kwa hono me nsa ne de bom anu ade nti na no mo pressure wo so pressure okay we ko na we ba okay yo wada hotel pen o mada be pen na wo hu so mo mpa ya no mu ayire o dem ko da so da na emu omre na gi kwatwen me pra eko ai nhie mu me pra na ye twen ene ese ne enye na enye we ko se jina janka busa ko togu aso ye boko kesi ne ho Oforisuo bema ya fa ncha kese ai mu hwam ya na odin mfi togu ahaba keka so ye togu se o che obibia na adanse ni ekoso adanse ni koso se maka cho se e betran ye kan se ya ye tete apete a ne cha na ye da ye che no nti se wa anyi ho a ye che agya ha nipa bi nti no ma bi ase wona brabom enso da so te ho no man koyie da se to ne togo se me fan ncha kese ma obi biara aye ne fan a omo a se bo mo ani abre ne ban ho obi a oso o share ne bo biara sa na obeka na se bia ode to ne anim biara no o se time ode share no no onya botre na ogu no ma so den minim za manfo afitogwe se no we ba o anya me ne togwe no me ne kasa manfo togwe na Rev TV ne so a oda so no aha enti bomoden ko ne wo se enna asama me fan tu nipa da sane anim ana obi bia woti wo hweyen se wa de ayira panifo se na obi to ne nwum bi se otwe bibi wo so na se ma na ye bibi kuram enti obi biara se bi wa de bi ayira ana wa de se bi otwe antwe ya che se wa fight ya fiti nkola bebesi ne abraba no boy a enye yie utara na wai togwe se ampa se ye nipa da sane na spirit pa na so mu dia na nya won krabia dia togwe se obi na ha dia fa bra na so ye da sa no ma no de ba inshallah ono nko ade nyankopa aduti e togwe ese ne nsema wo ka nyina ye wiasem honhom bone a abetre nipa so o ma nipa niye awse enwa ba mai na sema na o ka me hwe ni din edrume bi akwantu obi a wutu nka akwa yeye wo nanso wan hwe na de ni nyina kwahye connection but woni ye ninti ka de nka be fa wo ka be fa pa nanso wonko ade e out edu samen sa de ya na no de titogwe se wa de ayira se bepe obi bia kasura o twentwe wo se fa bra na so ye se your spirit bi nko na so mu de awoboa wa obi bia tu kwan no nte ne nka ofosu ya na mu oya obu a prapra na ho sika nya no de ne matu kwan nkura no kodu o ma yeka ya ntwen man nkura ma o medi yi wo na de akowo mu ofosu obagie di se maami bi okotogwa so ye na maame no waye masom mfo yi bi
ana ɔde ahwɛ ne ma na maame no hwɛ ne ma na ne koduru baabi sɛ no mo wie school a mɛsa atoa mo so te maame no ne ma mmiɛnsa mɛma mmienu ɔbaa baako ɛna ɔtrae ɛna ɔde baako kɔ aburokyiri Canada baako no kɔyɛ adwuma na nyame nkyɛn de ɔbɛfa mmienu no aka no kɔyɛ mmienu no koduru ɛsɛ na ɔhombɔne ne pɛ sɛ ɔmbɔboa no ɔmpɛ sɛ bɛka baako koraa wɔ ha to ɔboaboa maame ɔhombɔne boaboa no na maame twa tekiti sɛ de baako kɔ na baako no bɛfa mmienu kɔ ɔmu koduru ɔmo adwene nyina firi ɔmaame no so Oforisuo ɛnɔɔma a woka ne sɛ yɛ obi gyina wɔbɛka sɛ ɛnyɛ ne korɛ anaa wogyina obi bɛka sɛ hwɛ wodeɛ nto wodeɛ de ampa wanya ne fam ampa yɛde baa nkora ne mane ana ɔmo mane nyɛ saa na obi anya wo Oforisuo obi ne mma kora tu kwan kora no wɔn ɔmo kapre ba nanso nkora ne kɔduuyɛ no ɛna hwɛ fie ayɛ dɛ baabi a wokɔ no obi aduru hɔ a amena no wahwiri na ɔkɔ obi aduru amena no wahwiri na ɔkɔ nko ade okɔduru hɔ a wohwiri a wakɔtɔ amena ni abrabɔ saa dɛteɛ ɛna wɔkɔ saa titogo ahaba kɛkɛ sɛ yɛde ne namba no to dwa bɔ mmɔden ne fa na wɔasa tebea wɔ mbinu da wɔse sɛ yɛ ade a wobɛtu kwan pa bɔ mpa yɛ na mmom honhom nsɛm a ɛsi kwan ɛma nipa brabɔ yɛ basaa deɛ bɛtogo ahaba kɛkɛ na so yɛ so ɔba na so yɛ biribi anim ɔbɛka kyerɛ wo sɛ biribi wɔ ma ɔbɛka kyerɛ wo nanso ɔka kyerɛ wo sɛ ɛnyɛ ɔno na ɛbɛkyagye wo ade a ɛsɛ sɛ wɔde ka bi waa na ɔbɛkyerɛ wo sɛ waakɔ sɛ na makyerɛ kɔkɔtɔ bra Oforisuo sɛ wokɔ togo aso ɛyɛ a ɛnɔɔma ɛkɔ so no ɛtan ɔhɔ na obi kɔka n'anum asɛ because obi kɔ challenge wɔho sɛ ne ba no ɛkɔ hɔ wɔho sɛ ne kunu kɔ hɔ wɔho sɛ ne yere kɔ hɔ nti sunsum ɔkɔ challenge ɔhɔ yɛn challenge obi a wɔ nti wɔn a wɔadwene sɛ ɔkɔ so togo aba kekare a ɛnkɔsɔ ne nhwɛ because ɔno papa nkwa na odi akyiri yɛpɛ sɛ ɛka kyerɛ nipa bi a ɔwɔ wiase bi asɛ adeɛ bi a woyɛ bi a wadwan yɛ ɔkese ɛnɔɔma nkɔ yie no hwɛ maame a mɛka na sɛ mi maame yi ayɛ kwa afei de maame agya na kasakasa ɔsɛ me nkwa na adan amanfoɔ ma nkɔ aburokyire obi wa ne deɛ kora nsɛ wɔte Ghana ha yɛ no nso odi yie na me deɛ memmrɛ me nam nsuo ne awiam na memfa me ban ntu kwan na me ban nkɔfa mmefa mmienu nkɔ a ɔmo kɔɔyɛ kɔduru hɔ a afei de yɛabɔ biribi agu nkora ni so ɔmo nim ɔmo maame koraa ade a togo san ka kyerɛ sɛ ebi a woba bi obi bɛfa ne kɔ aburokyire anaa bi a obi wɔ faase bi obi a bɛfa ne kɔ aburokyire akora no wɔkɔ no okoduru hɔ na wɔnyine na dwene fira busua so togo sɛ fabra na so ɛyɛ kokoko ama no ɔbɛma akora no anaa sɛ nipa no wɔ hɔ no na dwene aba fie amu wɔn sɛ yes mogya mu odu Oforisuo mogya anyera wo nanso nɛ ɛnɛ hɔ na sunsum de nneɛma bi akɔ akɔhyɛ sɛ obi a wɔ ne ma ɛnso bɛsi nɛ papa no ne maame ne te ha ne nua na ɛde nkora ne kɔ aburokyire o sɛ sister mamfa nkora nkɔ bi kɔ aburokyire no yɛde nkora ne kɔ hɔ a yɛ a na yɛfa tax ne ade ma ɔmo to ɔbaa no ɔne ne nua no bɛka no so fɔm kɔ sɛ ɔde anya buronko dɔkɔnkɔ ɔde nkora no kɔduru hɔ a nkora no adwene akɔyɛ ɔmo sɛ paame na ɔde ɔmo kɔ ɛno na ɛyɛ ɔmaame ɛyɛ ɔmo papa maame ne papa na ɔte na sɛbe ɔmo abere hwɛ ɔmo ma na maame ne nyɛ abosom nkoro no ɛnɛ nkora ne mpɛ ɔmo maame ne anim kura hwɛ ne nua na ɔbɛfa ne kɔ sɛ hwɛ buada because sɛbe wɔnyɛ yɛ fɔdeɛ nti ɔde nkora na kɔhyɛ ayɛ ne ma bibi kuram yɛpɛ sɛ ɛka kyerɛ sɛ mɛnkyɛn ɔnyɛ hwɛ han wodu togo aso ɛyɛ a mese papa no ɔyɛ adwuma firi anadwo anɔpa kɔsi anadwo mese sɛ ɔyɛ adwuma na sɛ ɔni adagye anadwo no wokuta kaa bɔ mmɔden fa kaa de bia meka wonkuta kaa kora figya ase kwantempɔn no so deɛ de bia kaa nam so wode ɔforo kaa no a ka kyerɛ metin sɛ wobɛsi bomfa hospital junction bomfa no yɛ na woka nsɛ de bia yɛbɛka because nipa foforɔ bia bɛtie program de bia bomfa no yɛ ɔmu ahodoɔ mmienu saa na mede menim baako ɔkɔ no ho kwan so ɛna baako nso afigya ase kwan so bomfa no a yɛreka no ɛyɛ afigya ase kwan so bɛsɛ wofa afigya ase kaa wosi wo firi kuro bi so a yɛfrɛ wo wobɛduru asotwe wofiri asotwe a na wokɔ hɔ wɔafiri Kumase na ɛba a ɛkyɛn wo kurom na wokɔ asotwe bomfa na ɛtoɔ so bɛsi bomfa hospital junction uduru hɔ a yɛde number togo numbers na ɛdɔɔso because ɔyɛ na obi wɔ hɔ nom a onim atra yɛtwerɛ ne ntɛntɛm ɛno nti na togo de ne numbers nyinaa no agu afidie no so sɛ wo a wohwɛ tv sɛsi a ne yɛkasa yɛ a numbers no bɛyɛ mmiɛnsa na egu so wobɛtumi ayɛ dɛn atwerɛ ato hɔ wo a wofii sɛ wohwɛ tv no yɛde bɛbɔbɔ number no bɔ mmɔden na fa ne togo ahaba keka so ɛyɛ saa nɔɔma yɛ meka wotwi mu tan bi wɔ fie obiara ne wɔ ne fie sɛbe ɛyɛ tɔɔten saa ɛno nti meka kyerɛ
spirit mpese wankasa wudi yansa na wawu oma omo no nkura ne nyina ya basa nkura ne mpe wani mkura hwe togo se bibi kutam na bra ne se wo ba na se ye nkra bia de a nyankopon togo se woni ne emprim challenge bia emmom se sunsun a tiasa asisu na edi unya ye ka bibia che na wontie onsuro mpa onsuro bibia de a togo se fabrad ho onzo be che se bibu ofoso fa number 0244 48 47 47 and 0244 50 66 20 0244 50 66 20 and 0244 50 60 32 0244 50 60 32 we get to back again the number nkwana wa wo hwe me ne wa wotie me ye de atoso no utwu mutan ese otimi fa ba kwa na mienu maka cho se ewiase no na mo asa number si bo modern na ba kwa na mienu ensure wallet me dru ba bi a woko unim edru ma bi won ma ofoso eno ma bi betima to nipa bi awo wiase na setra ma otin nyina no odwene ho a wonte ase wa wudi dwa ya wo hunu so wa wo na sika kuta wa ehye wo hunu so wa wote aburochire amanfo ye adwuma so wo san su sai obusuafo nsesa sika ye fa ntwete kidness abra Ghana ofosu anya kwa obi obedu aburochi mamu ono oko onim the way and fie city Ghana city na wati matwetwe kitipa akodu aburochire na sebu akodu ono wo san su sai baba Ghana ofosu anya nya na papa enu nti anya kwa se obabi ewo saa to bia ni mu a bomode maame edruma bi a jade ye wo ye kakra yetu anamọ mamba wo kai ye wono maame bi oso no de wo a no odi awumawuo maame ne manyina ye no maame se mentena ho because ne sa na nyame bo me maame ni tu anamọ baby maame ni ti ko hye ye no ene maame ni wo manso wa wo nyina no adi maame ne tena wa nko ye kwa enti wo te fa kwa na wo te wa de so eti sore waka ne kotoge aba keke na so ye baby papa no na nya ba bi asabi utwa kwan ko ba bi tenten first ne yenim se obi hye deto bim ana obi hye kwaye bim ne so wo no wa be da bi sa de ne tete ha ya enti togo aba keke se bra na so ye wa ba yi haw e ka se ba yi a obi wa wampa wo kwa sore pa ofoso otimi ni ba yi ne to kwan no wa kosom oba no asan be fa ko entra ho ma obi mekun because nyankopon ball for purpose nyankopon obo for bibi ebia na woni abusua ne ti nanso ye yi sabe wonsam saade akɔhye baabi togo se ontra ho amasa no mo se fa ho bedom ne keke wo ba ye ne de awie a tumi bi oso opese ose wa na se sika bedon nsem a ya bone wo nsachi tokro na efifiri mu kɔ wo di dwa enkoso wo wade enkoyie wo ho ofe obi bia ye kama nanso okɔ awade a na sade wa ba bi so bomoden na kotogu haba keke so ye be sade number na tudwa nyame ya aduma wukuada yes, I will first have a number 0244 48 47 0244 48 47 and 0244 50 66 20 0244 50 66 20 and 0244 50 60 32 toga abakeke na so na o chese wo baabi na office ontimi ma fa number yi na ofre na no bench che wo betu ni ka aba ho eno abetena se de shefi ho e ma ho nto se nso o pese o pese wo do nsa bo nkumi o bo wudi no aba o ma medi o papa ni WhatsApp na wakasa gu so o se menchro na ka che togo e frem nipa so masi se na me pese wo ye ma na se na pese wo yesa togo se on frɛ wa na se on kasa ho a twen o de mane na so because edru maybe am say asem omeka ade a bronsama na dua akon afiti 90 kojo wo no wo tre na nkakaka because baifu anasa spirit wo ha no ono so a purpose epese de wo sesa wo anasa wo ha wo abrabo enu ntutoge se nyabotre do wasem beda nyabotre nyame ya adoma kwada yesa wo ha ya eni togwe bekasa wo konkranso wo eje kotoku ho na ne branch ni bi wo ahanso be branch foforo the headquarters de enu ne bomfa adwoso bomfa meboa how do I say hospital junction si ho ma
awofra akoraba befo ako togo si osi ache obia okay azigbilibo Sonkalu Kagoka from Benin togba haban keke ena yene no atwetwe nkomo no Asem Ghana memha o na ka mpanifo se wosia chinyo da ke ho na ka atafre o na nso so omen ukoka yese de mpanifo ye nye so yeto ensafre wasamado akwa wo mabiem yensamafo ye enye na nso so ukoka ye ka se yato ensafre wasamado brabe yi wano a ukwa nyade se obababiem journey of no return the mpanifo ye nye omunim pa so omukwa aburu kire nhyehyɛ yɛ da hɔ omna samwa so na kan rula da ho street line no masan na so ya asem foforo okokan yɛ manka akira yɛ se ya ba ba chow contempt yɛ fosu be gina ko to be wano omu nkyɛ ho kada chi ntie kosi sɛ ntimpacho omu hye sɛ na otwemiensa ɛna bibia be wi ama mvesa ne metikita ba no yenya otwen bosome miensa ne so ye no yebisa ka kire se amnesty aba ho mo ma university ni ntino jese metwen kakra ti asha se so mo yeti asese visit visa ena mede ebeko ti ewu twen mu na se bosome enkro na atwam yewura bosome dum na atwam ti ebewura bosome dum num na wiye no ena me ma support no ebe ka chem se ka se ye twen visit visa na ebeche enti wabusa ho asma mama ka se direct employment there Ghana 30,000 da enka ne sikam 300 million and the ya menya kwan na mako to kan na ono asa gina se ode ono ni sika 5,000 ebe so na akoye 30,000 na se me ba beduru a me ye adwuma na metuya ni sika amano ene eje penie ti ehwe ni mu na on the 6th of November me visa no epie ti epie na ajoja ne hye me se mema mani na se nyame adoma November na wiye no ye beko na mcu eja abribia hye me se ye beko nti otwen na metwen na chese visa naba eba ehu ye ba cho eba ye sende mama mi hu ye ma menem papa mo ekasa ne po etudi science na wokro yemfa se ye share bibia ase de edibe bosome nan kɔ bosome num ansa na metumi akɔ ti dam visa ne bae na me papa mo ye conference call abribia ne ye conference call ne kasa no me yesa wo se direct employment na me de kɔ na afi de eden na eba visit visa tumi opakuma na woni ande o ye senka ye ntwa de enim because on tia se ade amada da ya na afi de kɔ ba ya visit ene de kɔ because no mpese chine bi mekɔ na akwa fa asem fufuru bi aside aba na Paul ne kasa so visit ne direct nya de ba ewie pe ne mu ni nyina se be pe adwuma amaye na before sem ba be consume kire me se air condition adwuma na amaso ntina Georgia no ma meti ase se warden work ena ode me kwa akoye ko so na de ba chan ya no na usua ye ba cho de ntia me gitum ni se na me ye nsan adwuma ni se ne me di kan no ntumi wapam so gitum se me ye nsan adwuma di ni de se me kwa akosua na se me kwa akoya eno nso beboa me bedrum rebi no se ba sem ya me teme ho ayi madwuma me nsan no adwuma no ebe dɔɔso ama me naja maye sa wedding no so na de no wodu ani hwa na ade bi atwe se efre na ak no wani nyina eprusu ka bitimi ba cho mesu adwuma pen ne de me kan metisi mu se be ma de sebi be ma na adwuma de nti eden a meji atum na se be ma na no madura nwuno ba chan ka be kan se sis one no no so na de no ba chan ajo enti no omma me kwosesa dollars nso $250 se me de be chop money atum na se me de be kire wo airport wo because se wo connect scan ni hu a dum be stranded wo UAE ho because bo ni scan ntino me kwosesa ye no saabra na o kwosesa dollars na $1 no rate need na 16.50 tim kwosesa $250 that's 4,125 cedis and am kwosesa nti number say say no aban UAE aban ne say this okuta $500 ansa ne amoako
nu kwam ye saa nneoma ni nneoma toto bi ni nneoma nkitinkitim tina me ho akofom ena ma support ne send me 2000 Ghana cedis ena me so me de 400 eso ena me de sa $150 still na rating that so gina 16.50 na te man benya $400 ti me duru airport no ena a Georgia ne je obi $100 e de source ma me de call ba bia na me ko bookings no e de chair no msa je $100 ne back ti on the 15th of December na o cham ticket ma me na o say me ko nti ye gina airport no chem so warden work ne de bibia ye set na me ko duru ye kra no wan ha ye mi nko fie nkwaji ma ho me na ba bia o keka ko de na visa no nya na wo ko no kra wadofo no me kwande nya me nkwe nipa no nim ye meja pe me papa epe enem papa kuma wan kra o yire bajo mi nibi na onni ge bia bajo debi kwantu de basa mana ne kra wo mu wa bompaye se ne wo kwa aba sika ho de Ghana ni bo betwe ukofu brain no obetwe tuwa uni bi o hontu wan kra o ba bia bajo debi ye to aso etino oye no o chem se wedding company bibia e set na mkokoduru a wa ha mi nkofie mpu na makwa adwuma nam si yo aja wa kan sa mate nti ho no ye se visit na me de ko no UAE for beka se jese me buku hotel because omnim se me ba visit nya adwuma na me de ko akoye nti o gem 100 cedis se o de ye hotel bookings ama me $100 and 100 cedis but your Ghana 100 cedis okay ena oje ena afin so sa je me 700 cedis se o de my immigration form free se me passport no me mfa tu entu kwanda na se me ntu ya omo mpene ma me nko sabre aja me ni mo hwe entino o se say but o ka kire me se passport ni ntu kwanda immigration form passport ni ntu kwanda o se virgin passport entu kwanda enti so ntu ya 700 cedis a immigration for ma okwan ma onko enti manim ho na o sa after 100 cedis na echi no o sa je me 700 cedis so the common immigration for and the nyame ne dance ni mani enhu se o de mu ne mu moji scan free me ho ti eno achi no na ja nyame ye madom na me time so se mkofo mplane na me fokoi ti me fokoi no me ye transit free Ghana akosi kata se paade na ma wani abri se ni tetem nyanse me kokoduru ye na adwuma o ka se o de me kwa akoye no eye wo de no work na mjitum na se na enye no ena o de me kwa akoye nemum na battery a asese car battery uko ya adwuma battery company mbachan bibi ntimi fa adwuma din ntuja nemum no na car battery asese ena ye papai mo papa ne kwa beso mbacho ye kofa car battery ni ba me anase boy ba ku ne fa no he ka Ghana ka kwa fa no magazine mbacho the tense omo woni pa ebi wo Ghana ha ebi nso okuru afoforo so a omo to battery asese no wo hwe TV na wadwuma na wo yi mbacho madwuma na mi je battery na ase no mana ne no mbacho we no ya na ya ye nane ye papa ni se ya ye o machine a ye de yam eye mukumuku se de enfa se wa ko nika na akoya maburo se de no mdi we beyo we no ya ohuru hu sei na wie no na company bia be fa call mbetim de any plastic material bia no we ni sei no ye de no ye be ohuru we san bag akese nko a edu bag akese fa Ghana akra mi hu sa bag ni bida akese nko adu na ye tua moka day anana wotwe bacho aketua na ye bosome battery ne sisi won bacho battery ne sisi wa nyina asai bacho ase amepa me na mepa na se battery no acid ne gum bacho wadaru enti ade odi bom kwenkwenkwen epitigu hu a esusu aso bi ama bacho epitigu ye ho a na nyame nkwam ye ho hyehye ana company no nso mfi ufiri se omka che se die na modi bom kwenkwenkwen no bacho abonua de papa ija wo Ghana ha sei akuma bachan oba ya choba de akuma papa ija wa santema poano ofufuo ne abekwa amamfo adi no akuma battery na mudi sisim bachan ebi abo agu ani pen bacho ebi abo agu mani pen omdo ko hospital bacho da bi na ede na ko ye de tense me ana me hwe me ho bu ana makoto nuro nam de aba begu so net me ye breo se me medical ka mi kuro mi nkoso ko ye
to na ugina ade battery ayi akuma bubom yi ba cho adaro mamia it say wodi bom sa no wo bom pa ye say emmom pete ho ba chani satam bi betumi abo apete ho body na ebo nti e ba sa na bo pete wan the fair solution betumi so dirimika de nsuo ekwa akọ ne no kra de nsuo kan e say de ode mekwa kan na de nsuo kogu so na ne wase wasem kra ukoto wo mu anu omudi kaye ho adwuma no edi bi dempen ama uhu bacho meme koto e no recording na me free driver ni ba kwa no abranam ni ni di nkomo me ye no se ade in chemical ne yam ne animfu 20 ekọ bi mu ma ekum nipa mienu ene wo company ne mo mimom de ma fa mani ankon sa ampa se ekum de mom de hu yen se afide ne ye de yam box no ene twa obi nsama mi hu ye nti wankasa no adiw dem ana mi ankasa mom de mensa nifa no na ye ne kakaja nso ni nyina chinam de koto anka twade e de shem nam de akwakoye adwuma fi se ho no so omse o ma adwuma na se wo mbehwe wa de se machine no e na epraw sabi nipa dasani so de mintumi we se ade ebe pra me de me se kushima ansana o ma hwe ye teso pese ye de ma se ntintin tetem nya se battery ne be yare me enam ni nkomu ne ni mpagya no e be yare ma na me yare ho nso no senem di ka o yare o mo nhwe ontino me ananam de me sika ko hospital o me de me ko ba ne aka me nko a ahye dem ti da ko me da o sa me hwe me condition mu a na enye ti me frem pambo mama ne se de eye me no sem kasa me tan ma mpe bi anhwe mo yare a battery nsuo bekun mewu efiri se me ntade kram de ko nye sese no di atade am de flu plane no anam sa de she ba ha ende na me kipin da bi ya bi ko akwantu akopenta de bi aba ba fleze kakra be ya isem no wo de wanya bi ama ba cho da bi de wo de flu plane ko ye no eno anam sa de ba say alpha and omega dress no na de bae ba cho adaru sanu wate orofo enko tabita clinic na yenkoso ya ho yade na tabita de battery so bogu hu a ontumi hwewo baby anye tabita adwuma no tabita say ya de biblia bia de fruit nwa no kosi na ase no abibiduro o de betu ase no de ama dodo no ekọ tabita clinic no abasobode ne nsembo hia na wobo de ma tabita clinic say wa ya de pa orofo diabetes prostate no any infections no diabetes prostate any infections no ye fa nko tabita clinic betu ase no de ama wodofo tabita say ama me ne wan say ya de o enipa benya nso na free ya de kuro ya orofo ye ko tabita no tu ya de ase ma na se ye ka aduro pa de aduro tabita ori di ne dwuma pa e habaduro abibiduro se de ta aka no no orofo massage no laboratory no so kwa ye twumu ja twodwo so na ye hu ba bia yade no ewo odi abibiduro so ebetu ase no de ama na kwan abefa so obedidi nyina tabita clinic obekere wo home care no so ye adwuma esan se tabita clinic se do si dwene Ghana fo ho no odwene Ghana fo ho adwene papa eno to de hye bi edafie na ne yade no bibinti ontumi empie emyemfa no enko tabita aso ya ye bebobo no a ofre wo mo a o meba behwe no ewo fie kama na atadwe memma so ate de ne ewo tabita clinic aso ye wo se a free prostate scan eno to kuada ne ye wada bia no prostate no ayekese ama adwonso a entimi twa huru be ma de so adwonso eto sen na so wedi egu shusu gu trosesim duruba bia na otro na ni mu afọ prostate no na eye kese kumasi ahodwo da bansindi junction ho na tabita clinic odini dwumawu enkran sunwa ne takwata krade wo tabita ewo ho anopa no nso anwumere no nan wapon adwoda kosi fiada na tabita clinic aso e bia woro ye adwuma orofo yenkotu ya de ase wate yemfre tabita ewo ahoma wi so 0260196219 0260196219 tabita clinic na mekanfo na mediamon Osborge Enterprise ofre was a TV papa any fridge papa dia kan tumda Osborge Enterprise ono na ebetumi aboa Ghana fo e wo sa kwa bi so was Ghana fo no ankasa no ehumobro e wo ne so eno TV a wode ba no papa fridge wode ba no so papa pa efiri se Ghana no ye wada no ne sadia ho kirisi wo ha no se wo ton ade ama ni nua no anton papa preko a orofo na akwa ye se woni Ghana fo ni ne ye enkaka omo asantema temkro ponkuma se wose TV ode ba no wode free UK abrochimam na eba na hotel TV LG Samsung na Philips
eno any TV papa eye ho odren pa na fridge no so de what the free US abruchimem and eba ade papa eno ton de magana for the for yenko Osborne Enterprise na so yibia na yenkoto TV papa fridge papa na yemfa eni adwuma ebu akwawu eho enwo twenebu akodua JHS sukuu no wone no na edi enhwanimu okọ Ashton Dr. Mensa Famwa tasi rank wa ne soto no kese pa ewo ho no se me kan jo se TV no all sizes kese adantemu na ketwa na se die ni TV no esi eche no kamenya kwa se TV no na die hyehyɛ boss mu eno die wo se eyekwa wanhwe yi agrada dwa ya yire mo no te ya etisi mu a waboka no no rofo yen ko Osborne wate TV papa fridge papa Osborne Enterprise and a bit to me ama ebie 0277788845 0277788845 and 0242026375 0242026375 Osborne Enterprise and American for Namedi amount and 0244363683 0244363683 Osborne Enterprise and American for Namedi amount fridge papa TV papa and na ye camfo na ye di amount the France Hotel wo frewo to the France Hotel no ankasa no Sompa TV Sompa FM oba ehwan da braka ha ye kire ye anya yira kwan ye kire ya na the France Hotel wo na the France Hotel se men kan cho se si ye ka se empaso a obedanya home ene dan no se die mu asiesie sitie no a orofo yi the France Hotel free mo santemantembo a enye ye kura ni hotel rooms no aye kama obedan wo feel comfortable said the bruni beka no eno tie ko the France Hotel wate the France Hotel se men kan tell say 24-hour economy restaurant and how de bema wo he aduane o de bema no local and continental dishes no and now ben restaurant ho the amount na say ye pa ba bi atwitwa bi yabupo bi na yanum bi na woni waka nchima bi na koya waka na ato so na ne edi komodia he o ne back to bi so wo kwa enya asem keto akora orofo ba bi abepa ke o ka no na obeye na kama akudi ho kama said ye be ya obi kura be hwe wa ohun se wo ho eno to se kwa kopa ba bi papa adade a yemfa aba we ni enye bookings anwumre ya na week we nyina akotwa no di France Hotel ewo Sompa TV Sompa FM ye kire heye enye yira kwai kra 0549582099 0549582099 and 0595371597 0595371597 difference hotel was a quarter baby papa and ma wo ho entum enwojo kama win big with mega cash lucky boss or for kwantie musuo na so no win big with mega cash lucky boss no to twa bia ubenye sika kakra dia hye obotom na National Lottery Authority no omonsa ehase a manu ye kama na mmom unimfie du ngotwe enfo asem enkoso orofo wo se obebo ewo phone no so star 426 *6# star 426 *6# obebo no phone no so na eyi message e ba na wo hye kama uduru ba bia be ma kwan se mobile money no boshem efri se udi ya na ode agu mobile money no so 80 out of 50 pesos udi twa bia usika pudu kama ubedi kese pa we say mega cash lucky boss so win big and live large and it yenko twa bi na yeso yema yebotom enye du yebotom enye de yay we are siasetna ko pe bibia bedio ne me bedde nenam kada chile say wo how pan say de ne yanyama say me how pan say me buy no me de yare ne buy em ye beje me to suntwe so ehwe me yare a na say ni tintin tetem nyan say me ko December number April sebi me ko sen ka me ko akopɛ adwuma nam de bibia ba fie me de ka na aba ntina ni nyina ne say e ka me bofa ma kontu nyina oni ska mtua ma no mintimi nka se me nyina na emum no ontua bi mami na mso me mfa mpata me ho kakra because e ka ma bon me nkwa mintimi mfa nyina nso a ode yade na firi ho baaye mba chan opanyi tu yare na ye wa anyo se wo ba
but me yare me imagine say me ba na mpanifo nkra mpese ombe mama ba if so no my ye card Dubai card ni bi ama me nti omo ye say card ni omo ye say card we ntino omma ma fi say so omo ye card we ma je so ye aduma bosumi nsia na afe ete card ne kansa na ya moaba nti me wapakuma na frɛ Ghana Dubai embassy e ka chom say ne baby e yare wo Dubai honom na omhwe ma me wu a one omonye na ho no gudo so ansa no mu jai krama ma bade me passport ama me enti wo ba hwan ne twa plane ticket ye ba cho me be ba no a Georgia na de enti a Georgia ne twa plane ticket nse na boy ba akun so friend kwadwa amoako nam ni nyina na o company na oba ti o me ye say so wo yare a plane mla mu nkire say so wo yare anko a ebetima akofo ti na o say ye twaka amoako no na amoako na dikan atwa de enti amoako no ede yeso na ye twa say na be amoako no be so obi o na ehwe me so ede ma ba Ghana ha sei enti ekoba say o ye wadwene say wo ba no na empo o yare no hwan na hwe o yade wo Dubai ho ba cho me yare no ye panyi ba ko o hwe nkrata asem so be fam ko hospital no me anam tuam bibia o mo de me ba na ye ma kwa ko hwede ba cho battery na aye me nsa no bisa no e na ma nsa wa e ya sade ye woro no ba chan me nsa ni fa na me ka ho asem wakodi amia ukro ni so na hakura se emfa battery ni aguru we kuro maza o ya asem o na ya mu nse gloves ba cho ye sha hodo miensa enso still nsuo no etimi ruram wura ye Wellington boot e hye nyinam ama me nan kokuru motimo wura nso nyina asese am no kase o mo wura wu ba chan me kokuru motimo wura ni miendie na ni obe na hye chacha o ayetum ba chan se camera to so meeting dia chi usu firi kuro be so ba cho me nchi fi abu akwa ye ni odi akomia wo fa asefo ntia ase ma o fa mo wura wu ko hye chacha ya asem o producer yemfra brantie no a wode ne ko ye no na ye ne ni nkomo kakra bi mete se o se ye frɛ no obefa ya asem o na haso ho na woda na ba chowe ba bia yidware menta de ne menoma me ka se battery nso na se ne bi nu menta de de chese mba akokra nu a me sa de bae Pama akwantu afrom anwumre ye Germany ne France ye ene Canada tuji akatua kakra ho akatua de mejibi wantimi amwoboa no ba cho me fa sa akatua mtimi je ne nru busumi mienu mpa akatua tie no bi na me de man papa mo de bosia so ticket kwa me ba no jem 72 million NACK 7,200 na di twa ticket to Krampuma msa de ba Ghana ha wanya brantier seki ye kan dia ka wa ho de 90 ama wantra kronu su na de na aso juice kai achonye se ma ho den sabi ho no nansa ne de wo be kwa akoye adwuma ne yekoye o medical test ehu se wa ho den betimi ana ntimi empanifo nso hwe no na etimi na sabi me nso maye breduma penansa na meko nemum chemical ne ne battery nsuo ni ade ade na na ekoye mu no na ekofa asama ne we nyina bai ya asemu on sanyina battery na yon sane sa ba chan wa daruma min seni fana nam kasa ni keke jam sanu ya asemu ade she me brewa ade mkro bi so na yenya no ni record bi ani ho Panama be sentrance ya asemu ya asem kese papa ya asem wosi abrante ne o de Georgia de yi a Georgia wo hefa Malam Junction kan Aberwana na sport nche wa o da so pretty ameno kasai Panama be se kasa no hwese menya travel to wura no ana said do di ntem de ne koye no me no mo ko enkasa sima yesa ye nu asem no ni su ye de ne shi zanka ya radin shani pa bia wotie na onye obi akase da me company for so tu mo ne fo ya na otu okurafo na abrabo atimi akon akonani akra bi ne de beja ye wo fa asefo sa abani abli na so na obi
aging kita ho anaasɛ sɛ be akɔntu ho nkɔmɔ a ya mesrɛ sɛ sɛ woka sɛ wokɔ kata na bere bi ba na na adwene sɛ sɛ wɔde wokɔ kuti a ka kyerɛ nzɛ wo nkɔ no matter ne ɔbɛka kyerɛ ko onim wo asɛm ɛtɔ bere bi ano ama ɛko na yɛ ya because obetumi abɛtena aka kyerɛ sɛ wɔka ma wote aseɛ na wokɔɔyɛ nti no sɛ wɔtumi akɔ yɛamo adwuma nso wogye tum na ayɛyɛ nyɛ sɛ wokɔduɔ no asɛ adwuma bi de mentimi ɛna wɔfoɔ so sɛ kyenkyen ayɛ ɛno wobɛtena adi nkɔmmɔ no na ayɛ dɛ baawe deɛ wobɛtumi wowɔ so a woyɛ nti sɛ no kɔbɔɔ yare a ɛyɛ ɛka mmara ho sɛ sɛ ɔne obi yɛ adwuma no sɛbe biribi si ato a ɛboa sɛ ɔtumi ɛhwɛ ɔsɔpɔɔto bi ma nneɛma kɔ n'anim na sɛ nnipa no so wɔntumi nyɛ mpo kora wɔsi no akɔduru he mɛsɛ ne wɔfi a wɔtie yɛ sɛ sɛ wogye me sika sɛ ɔde me kɔ America anyɛ yi afam sika ma me sɛ ɔde ɔso wɔ sɛbe Germany wɔ South Africa wɔ UK na sɛ me pa megye sika no a mede bɛma obi ɔkɔ wɔ no makɔ nipa bi ɔso ɔyɛ nkrataa ma wɔ na anyɛ yi no ɔbɛka sɛ wɔ baabi foforɔ no sika no na ɔmpɛ sɛ bɛbɔ waboboa no nti de wɔpɛ baabi foforɔ no de ama wo nti baabi foforɔ no nyɛ baabi ɛbɛma no abɔ ka pɛɛ nea na wɔkɔyɛ no ɔkɔte ka no afiri hɔ do anyɛ smart na akɔdi akyi na de ɔha wobere wa woba ha saa akɔ no yɛntimi nko bi yɛabrɛ nti mo mama ni mmra mo ho so sɛ wo ne obi yɛ ade a bɔɔdeɛ na aka sɛ ɔkɔtɔ wɔse wɔwɔ aburo a wotɔyɛ dɛ aburo no ɔkɔn sɛ wopɛ aburo bia na baabi ato aburo kora ɛdɛ kyɛn ne wɔ deɛ nti mfɔɔ so ho nkɔnkɔgye yɛbɛsrɛ mo hunu saa deɛ na aboa na yɛsrɛ connection ma no baabi wɔ bi ase wɔ tie yɛ bi a wo deɛ na wopɛ ne yie ma anyɛ yie wo nua no no wodɔ no deɛ na woyɛ sisi wɔ yare deɛ anamɔ bɛɛ na mutu obɛnya ahotɔ ɛno nso hia woyɛ nipa dwene sɛ obi na de wobɛtu kwan kɔɔ baabi ɛna anyɛ yɛ mpu no dɛdɛ na no kɔɔ baabi a ofiri sɛ ɛde asomdue bɛbrɛ ne business na sɛ akora nso opɛ ne yie ntia nka wobɛka sɛ frɛ ne sika ma no bɛwɔpɛ akwantu atu abɛbɔ brɛ nti na aka biribi a wate waseɛ ɛno nkyerɛ sɛ wagyimi nti sɛ wakɔ no wakɔhyia ha wo na introduce hɔ maa no wo na introduce adwuma no maa no na wakɔhyia ha na wonim sɛ saa adwuma no ɔmo yɛ ɛkɔ sei anaa ɛba sei ɛna ama no yɛyɛ nti sɛ akɔba saa ɛneɛ na nso watumi dika na wabɛyɛ neɛ sɛ fata na asomdue aba ma ɔntena sɛ sɛ wɔmfa ho na sɛbesɛbe yɛka yiribi na anyɛ yi a yɛbɛka yeraba aha deɛ obi nya de asɛm ba ha ansɔfo wɔ TV yi so kora bɛsɔfo wɔ honhom ɛfiri sɛ yɛbɛka ne hatra bada kyire yɛmfa nni agorɔ ɔmmra mɛpa asɛmpa nka de asomdue bɛba na yɛnyina ntimi nkonkɔ yɛ anim ɔtumi ne sɛ yɛne ne ɛwɔ asomdue yaw ayi grani si yɛ amenkyi ama no ɔso wayi nama Granny. Oh, benyi ne ma. Ɔso tumi twam kuro hu ba hu na hɔ. Ya na dwada na ya wada mani abre. Tumi twam show ma ko pe baabi ahoro me kono ma da mai. Ma on fa shiri trim sa. Okay, ababa wo bi eya adwuma wa house wo person room self contain na watumi ada. Na watumi asode aba adwuma. Open wo boban asokɔ mampon Kenya ase. We die wo se ka agent bamu akababo ase de be ya obenya bi entem. Enu ti no number no na mo pusu na homa no na mo pɛ baabi single room self contain was a boba na sokɔ mampon na Kenya ase 0243 209 009 0243 209 009 and 0245 195 474 0245 195 474 abrante bi so ofia ha wono so say single self contain za wo pɛ na emum sɛ wɔanye no na efie mu yɛ kama obesore no akwa dwonso no akogya na baabi foforo kra no omfa ho na wanya kwan aba ye na dwuma ozo opebi opankro no ha ya anasa ehwan ha ya 0507 804077 0507 804077 ana 0557 167 678 0557 167 678 or for na mo mpa baby e ma no ntena no tumi enya adwuma kama pa yekɔ computer so bedi emrasisia Oforisuo menchia nana asafo sama hene ana bebia obi a mechia na menchia me papa me baby nana we afia kenten me kana na we afia kenten wonim nana kro nye Oforisuo enkosi da bai
asɛm wei nkɔsi da bɛfo so saa asɛm a yɛkan asɛ bɛsɛpa ne bɛsɛko nyinaa bɛtase ne ba ne ndimfo ɛyɛ asɛm o so wanhwɛ yi a metie ne yi a na sɛ ne master no ɔnyɛ bɔne meboa ne master no sɛ ɔnyɛ bɔne ɔne ɛyɛ introduction because ɔne ɛde nipa no kɔɔyɛ fo so yɛ ne yɛtete yɛ obi bɛtumi abɛsi yɛ so sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ aberɛkyire fa yɛnim nipa bi a ampa yɛde nipa kɔmaa no ɔde bi kɔɔyɛ sɛ memanfo wankɔ a mayɛ ɔbɔne patwoti ne o manfo wankɔ a me ankasa deɛ mentimi nyɛ visa ma na mmom mahu obi a ɔde obi kɔɔyɛ ɔyɛ adeɛ but connection no ɛduru ma bi ɛtumi sesa nipa no a ɔregye sika na ebi a ɔbɛka kyerɛ sɛ na mewɔ Germany na mewɔ Canada but sesei no ɛnkɔ wokɔhyia nipa bɔne ni a ɔbɛgye sika na ɛwɔ hɔ me a mede wokɔ animim because ɔde obi akɔpɛn ɛduru ma bi a na wodi obi anim akɔyɛ adeɛ na ɔyɛ akɔyɛ nipa bɔne ni nanso nkɛnte saa akwantusɛm no memaka kyerɛ sɛ mesi soɔ na ɛkɔtonu ɛne ɛfɛ ne sɛi benin mu ne ade na manfoɔ kɔbɔ hwehwan mankɔ bi da ɛkɔ mesunsum ne kasa kyɛm sɛ mepɛ hɔ ɛna baayɛ na abɛduru afe deɛ ɛfɛ sɛ kata ne mu ne ɛho ahwan saudi mu ne ɛho ahwan ampa yɛka obi akɔ hɔ wameki dubai yɛwɔ nipa bi wɔ a ɔkɔba a wameki obu nso bɛkɔ ɛmoa no ɛno nti sɛ nipa kasi wɔ otu kwan na baabi a ɔka sɛ ɔde ne bɛkɔ no ɛno amoa no sɛ ɔsan kyɛngyi sɛ ha nso yɛ a Oforisuo utwu mu tan saa nipa no kasa kyɛ no bi kɔ papa ka ya onti bebree twi fa papa so ne abusuafo so na mo bu gate na mo kɔ obi so kɔ ɛboa no sɛ wotie yɛ nnuan ne nkɔmɔdie mu a me baabi a na ɔyɛ no ade a na ɛwɔ mu adwuma bia na wo take risk wɔ mu adwuma bia no sɛ bɛmpɛrɛ abrokyɛ mi ade obi wɔ hɔ a yɛsi ama ne 6 months ɛnso ɔkɔ aba o 6 months ne kyerɛ sɛ visit me boa but ɔkɔ ano ɔkɔ kam na wabɔ adwuma yɛ onipa bebree ɔmo Germany ne America no a sɛbe visa ɔmo de kɔɛ no ebi a na yɛ 6 months ɛyɛ sɛ nkɔkɔ ba so kɔɛ no wakam ɛwɔ hɔ nti saa akwantusɛm no kɛkwan bi so nya nipa ne nya de wo furu play na wokɔ duru kurom no na wotumi start adwuma te sɛ de na obisa so ɔgye pay ampa ɔgye pay mmom ya na at times no nipa a wɔde ɔmo kɔ no ne kuro bi wɔ hɔ ɔmo nka nkyerɛ nipa no sɛ ɔyɛ de wo kɔ kurom hɔ no hɔ adwuma sɛ na siti o wobɛtumi anaasɛ wontumi because mede wo kɔ no me ankasa no adwuma a mede amanfoɔ kɔyɛ ɔmo kɔyɛ no ebi ma kɔ ma ɔmo tumi ebi ma ntumi na battery adwuma yi a yɛka wohyɛ globes mmiɛnsa hwɛ de ɔmo wura yɛyɛ ɛkwan bi so ebusa a wo se yɛyɛ ɔmo medical yi sɛ wobɛtumi yɛyɛ ɔno abɛti ɛna wankasa so na ɔbɔ ɔmo mmɔden dada adwuma nankasa kɔɔ mu no emu nsunsuansoɔ na amoa wo because emu nsunsuansoɔ boa wo deɛ na ɛka yɛ adwuma yɛyɛ Dubai no mu ne ade a yɛhyɛ Dubai meboa Dubai ne ade a yɛka obi wɔ ha wakɔ do restaurant de wɔnyɛ adwuma kora anyɛ da ɔnenam kurom hɔ a na ɛda ɛwɔ su banyame nkyɛ deɛ sɛ wokɔɛ no wokɔnyɛ adwuma mmom adwuma no ahyɛ de ne nneɔma nyame kora na boa sɛ bia nkɔgu w'ani te sɛ dɛ na wobisa yi ne wontimi but wo fight yɛ asɛ te sɛ deɛ woka sɛ bɛrima deɛ yɛwo ane a wo ne asɛm nti no ka wo strɔge ne adeade bɛduru baabi no wahu sɛ no wanwe a wobɛtwa nkwa so ɛno nti da bia yɛkyerɛ fidie so a ne yɛaka saa asɛm sɛ sika no nipa no onya de wokɔduru kurom wie na wostate adwuma na sɛ biatuatua wo ka ne adeade a ɛkwan bi so no ɛnka wawie n'adwuma ho wawie n'adwuma because ɔde wokɔɔ yɛn fine aha no ɔso ɔde wokɔɔ anya nkɔ se ha sɛbe wamfoɔ so wote aseɛ ɔde akɔhyɛ adwuma mu yɛayɛ card biribiara de ama wo na mmom no ebi a sika a wode kɔɔ ne adwuma a wokɔhyɛ mu no emu abene ne adeade na eduru baabi no wontimi ɛgyina me dɛ sɛ ɔno ankasa kasa yɛ mu no ɔse ɛyɛ adesrɛdeɛ sɛ sika wɔde kɔɔyɛ no sɛ yɛ 200 a ɔpani no mpɛ 100 ma no na ɔmfa nte ne ka so nyɛ saa nyɛ kwan no nyɛ sɛ ɔne ne ntwetwe sɛ kyinkyin afa sika nyina ma me nti Oforisuo kakra yɛbɛtumi aka sɛ obi ho atwa ɛne hwɛ di mmea yɛ kuro saa akwantusɛm ne ade no eduruma bi a yɛwɔ hɔ yɛne asɛm te ne wɔ ha nanso ba yɛbɛtu fa ka kyerɛ sɛ saa nsɛm wɔ ne a na eduruma bi a yɛtum fo mo ntie bi Oforisuo me akwantu bi wɔ bɛm deɛ me nkɔda wo de yɛnka nkyɛm sɛ me nkɔda na ada metɛ nya adwuma na meyɛ
obi akwa tukwa fa desert so na nsan omukọ keka ho ne ade ade omukekam ne ade ade nipa na de obi okra wankra na busuafo na okoye na hwe obi a wasua wadwuma wo ye wadwuma wa do akwantuo de ebeka sai na me akwantuo a eye kwatre kwa de menko nanso ye kan ye ko bi so akọ ameki minimo obi oti Dubai wabesi nice house hwe na busua ewo na akwantuo ne Oforisuo ye tire abroche ne Canada no Germany ayeka obi tuo wo su so obeba Ghana obi nso pe hwako obi nso duro 1 man pepepe abemeki etimi de kaka America ne say nipa no me ya say ye nya no bateche no ye ne be kasa say na nipa na asomasi aba beka ntini enhwe na de wo kani enye nhye so Oforisuo ni enye ne bokone ne nkasa ade onya kaka ma no na ode tete ne nka no na ne more ya ye say no ode hye ya ebe emum enye force awo kwa bisu ene ne bekasa nice ni ahwe ko no an kasa mo se enye se o jiske ne mo omo mpe kakra emfa ma no the next time no mahwe egu a Oforisuo hu hihye that's it okay but lots of beverages say what the do man bitters or the ginger liquor no also ebi abegwa so na ginger liquor na what the aba no ene do man bitters no opɛ mu a enya asɛm ketwa orofo amanfo atwa gusu apoto ne abadi to ne yiyo no nyina no edure man bitters ene ginger liquor no na amanfo ede eji omani na magdika ka cho se untimi mfa ensuo nko a ensevo maame yi ase amanfo be da bonso ano gise dure man bitters ene ginger liquor no na ebetumi aboa orofo ba bia tunsa tonsa tunsa bia no okwa ubenya bi na wo so akoton na so akote so emfa so uton bi wo support anasa opaboa ebeboa pa enu tijema no na ene due man bitters ana due lost beverages ene omo enhwehwe nkomo so omo supply obi eye orofo yenko ne yenko tobi wate medical ka chiro se kewa from hode due man bitters enye na ewo ho ba bi eto se tuza ewo kumasi kurupum ha bia 0242133577 0242133577 due man bitters so sitwa bi ne gina wona so orofo nye bia ni bia da bia enye bia eni bia na bia Ghana fo agye atum no eno ena ye de ye no bia Ghana fo agye atum eno ena ye party ahodo naming ceremony ahodo eno ena omode eyo orofo se wo bedidi pa na sa bia no nya ba ko edisi onchen a twitwa bi bobobi na nwoma enkonkai ema utumi ti bi di kama na enubusum mi no na wo hyehyɛ efrise said ye wusi edi aduane no power bi ena ma wanum atumi atoso bia ena meka ho asem club bi no anu odene pa wodofo aponto ne abadi tori nyina na club bi ena meka mfona bia ma oni fie du gwatwe fo asem koso oba pemfo ntumi fo asem koso bia enoa ene club kopebi na enum bi anadwi unya de ho ati atensuo bi a anu odene ama papa ewiabo na nya bi a kopa pani wo bibi kana oka nyina nse mekan me boka ye enkanisika 396 million I say ko 400 million ko 400 million tino ne meslen say omam bi at least omam be say 20,000 na me nso me fa ensha bra bas foforo wa say because buy kwan obi aka nchima na me won nchen a me ma beten nipa nso nchen na nso mintimi fa bi nya to akanchima de na yo ba obi akachi obi akachi akanchima de na je so obi obi akachi na me ma betina na me nso fika sanedne okay ya bomua producer tia wo frefra am say abrante minim dentia wo mfaaye eno tie behwe na ye na din komwate kama kuma tuam ne mom ya asem wo ozo nse tie asem wo yo he obi wa America obi wa the Germany man na ompe eso country bi na adwuma wo obi wo London odi Italy man na ompe because obi so wo Italy ho na opa for America man na ompe sana continuity wo o Italy adwuma na according to omo amako ho adwuma no enye so enakura na emu agogo kakra enti sa kwantu sem ne Dubai no ne Qatar no ne ade no obi wo kwa na onye Messi bo du Qatar so ye Messi so ti ase bo mini so obeko enti we no brefo na no ka so e brefo no wo so busa na question bi se na obi a wo ye tight be bo na nko obetima obetima ye obi wo ho no ma enne wo sidan ana wo ye Messi wan hwen hell okọ Qatar no
ono kosua na yede bibi nti waba ana ode ye saade nti akwantu sam no emu nsam ne bebre nti ode ya ne dipa ne beka sa na ehu de pese ono so be yetim atimi de aboa okay ma catch the 12 and 12 one say enipa na ba so betu kwanti no chinchina ache opese ode ni tu kwai abrante adwuma wo sua ye no konya ho adwuma e wo Dubai ya kan kwanko wie ni sei sena adwuma wo sua na Ghana ha no de tu kwan no a na akwa se openipa de o matu kwanti adwuma aka se ode ne kokora akwa ye no se okososo na de no okọ ye nye no kora no sa akoye aha no na me problem wo no enu ti se me wo Oforisuo Aboagye ena me se kasa adwuma na me masua di so de me ko UK ho de a se radio adwuma wo ho ana se me kasa wo yi ase akasa party ase a me nkoye walatu asa sa de tie de ameko ene me magye me pene na sa kwa nko wie sa na me kokoduru ho a na wotwe na me kasa fambra me nche ho zika koko ba so koduro na hu battery adwuma na ase da bi nya adwuma we na aka asa me nkoye de a kani Oforisuo Aboagye sika nyina se kam gina so na magye ama konya kopo okro na adi hu afofi ka de ni fra beba na so nyame na adi hu afofi eno tie be ka kire connection my phone say empempi no de nipa no so ope no monyema no enye se akwantu wa very desperate so betu kwanti no na mo agi sika no enso kiyesu yekuro mu adewu yekuro made yete ye adwuma ye komo mo totas no bebre diye mene mrante du mo kuro masante ma pom totas won kan omo look good enti eduru ba bia mama akwantu sam no susu nye ye de 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 na producers mesere mo chena mo hwe na ye ne abrante no entwetwe nkomo na de e wo se ye ne ka no ye ne nka na kama ya asemu hello hello to make agina ye Bajo, what's your name? Meton kapa ho ani o. Ame ba takani. Okay, Bajo, mesi be mu kakra me timba mo ne se. Na adentina sanko fo na o mo betu kwan dia o mo baka ntia no. Na o mo ko ne se asamba. Na mo di abraham. Aya ko yese wa munya sankura na wa mun fa san nebra na mun ba mu darasi na mun kwaya jama nan brai na wu se asane se wian se mu dia ba si sempo wu ya sa na mo baka aya ko se tanya sanda ho alfa mai bi ko mu ko sa ko na mu wanya jama ba ya se ga wa ya ne da kiraji na mu ko na san ba ya ya baka inji ya trawa mo wa mu ba ko na wa mu fa san nebra radio so na mu ko petiti ya sa na ma ko masa mana mbaka kiramo okay enuti ya na metan ka kira hwefo ne atiefo nyina se emfa ho so ye bo travel and to bi hu dawuro so peso otu kwan ya wo ba omna sam Oforisuo Aboagye ha na pese meko ni azese ne ko ha beboa wo fa ha beboa wo na se ko teka mu kom na mobasa se ya ade se o fa ye yensa so na akwa ka unya problem bia ebi kura ke te ho interview officer fa sika man ba bia o ka ko no adwuma peso man ko no nye no na de ko man jejejeje ye mpene sa ke juicy come from the onset. What am I say? Enti na mo tu kwan ke je hunu bia ke beboa mo. Hello. Baby afrefre wudi. Send ni officer bofo. Nyeti o. Amitie abrande no temna no okana. Ose edi nka no obopa connection ba no obopa ka se Arab country de nko nyai. No. Pani anu ya busumo. Waso obopa ka se Arab country de nkemwa nko nyai. Yo tso obopa na sam obopa we ni na amre no. No. Obopa ne ka se Arab country enye nko nyai no tie ya. Obopa we ni na amre. Ana ne masa no so amwa no. On ne masa no convince no. So no. Na o ma you no ada na ko e ba te de ma no wa nyi bi.
baka adwuma ya wo master no a wo acha for the adwuma na ko baka adwuma wa nyi ni itu kwa kwa ja bade ba ite nya me kwa ebo no na ga se wa de kwa te don na beba wo ate ni ntale ina ko sei so ba ko di proof ko e no ta de ba e nya me na bo na uka to ba ya ga de ne kwa te don no go de bet na kre mo dia ba di master na wo no ni master no wa ba ko kura wo baka adwuma ya ana na ko wa nyi na wo akula na so na ba ka adwuma ka so be ni ko no go wa na mo ja na ne tika no nyi di ni ni master no wa mwana akula no Kwaku wote kasa obabeka osesei wasi nyamia mpata ka branti ne kwete don na ngode beba gbomu a hello mejo so mame Pacho mi chechi amo mejo so eburu ofrefri hen wodi eje mi ka free akim oda yeti o na mpata mi ka bra ne se ko se ta ila ba o akim oda master ode papa intlo ada ko bi ma ko ba ko bled o to ta sin oda ne ya ya pa because meeting anya kura ni e ready anasa nya e betwe hu kwa de yenya e de support ye hu bye okay that's no sika wo mo Ghana hello baby afrefre udin hello baby afrefre udin katachi hello what me kan what me tum papa yeti o aha Pacho papa no kete Cristiano presente no kete Cristiano hello Tumeka hello jina ye baby afrefre udin yeah. Yeah, too. Hello. Eti mesre sika yedi tukwa na nya betie sika eti mpempi no samoye mo adwen sem betukwa monye extra careful hello good evening my jo so ma me baby afrefre wudi hello me tell kapa odin baby afrefre mpasa program amoye na mpasa mpasa ye nuti na ya bi nhoma no mutumi akasa hello okay yey okay yey ayere ahudi Lele. Eja tiato. Yetio. Papa, mwasa mwa. Wapega nza. Ba yo so police an where there. Obi aho yes akoba no. Ma menchi anu abedwafo na meske modworo anso nto market yom. Oye djuma. Oba no kwasem se eni abema no pableu. Na ade ba kwa mi se ona radio asese kwa de problem me tufi ko bebi akọ emele na mi omuye na de o kan ya na emi hu se ba tre na na se bi mpedi aso mdi adwuma no asi de bi o se bi bogu nani e bi abogbo bi ani ma se nani ene se bi abrabo no fa wani mi ni kura ho kura de da sei ene wani nju ni ho ti me de me se mi aba ma ne se e ka me ngwa ntwa no mo so dan because san kwofo mebre o ha o mdi ba be kura kwa man ji mi asa me fie bi so ho ti me ka me ngwa fa mbetu no fo guso ya planti on papa from mo no ntwa no maso me da si pe no okay yemfa ba ko pe na yemfa tu apo hello odin baby afrefre Oforisuo Aboagye bedi do yetio we dey na my akonto mu sam dia brafa ni anu ode pa mi na no akoble na mu musa ni ye na mu hwe na ne se ne be ma ye adwuma dia
Oh yeah, I'm obedi de ndi ye. Na fa kwanya we so atia kokoseti. Me tia de pa bona ba so ma woye. Bedi de obai wo se ne nsa na onya problem. Na ne mowre no so aye brown che se na mu kwa aso anesa. Na so mowre ndi nyame na etimi fifi foforo. Enya apagya de bi enti ne be ma ye adwuma msere wa. Se opese ode wasem bedan Sompa Asem Mpe Nipa. Wasem bia wode bedan ya ye bepe ne pomasi bire ne ye dia mawo. Ano ti production number no na egu TV no eso no 055 2095593 055 2095593 and 0509 438 484 0509 438 484. I don't think ofrea ye bepe wasa no pomasi brenya doso se o se ye de ba fidie so e be de beba de ye mfa ma fidie so kura no ya na mpepi no so edro so ye hwe se obi ahobe ha no obi ahobe ebetetre no ni nyina ya nom asondua bua no wasanteman ne Ghana mama Oforisuo Aboagye ye bekọ dodo akonwa so aye hyepa Cedar Worship Center omo wabua kwakofodua Cedar Worship Center omo wabua kwakofodua ye bekọ omo ena di nyame asem a emu hye pa enso de bremu Arada of Love kuofo nyina ye bechia wo mu nyina efiri kuo maame so ebesi fo nyina ye bechia wo kwan soronko so kra na kwame ensemfo owo soame ye nchia ne yipa Oforisuo Aboagye me ma pamfo yakra mo ye kọ